Wasi Anansio Adom sesreku si Anansi munomfwe Anansi munomfwe Anansio Oh aye Anansi munomfwe Anansio Minro kakamio Kenkan Me mpokwa mwasi Anansio Kenkan Me Kenkan Me Mitro Kenkan Me minro Kenkan Me Kenkan Me mpokwa mwasi Anansio Kenkan Me Adom sesreku si Anansi munomfwe Anansi munomfwe Anansio Oh Anansi Adom 106.3 FM Sunnie ene yekwesi ada fofora wo krompon no sade a kyeyen ene tie fa seda mani din esanse enyo no na aya moma wo manga na nkan minu mienu ebia nkan kwanke yeton wo dwaso a anke yebekọ no na sabe de wo bie wodefo wasesa bɔnebo na nka sa kasamre nke yekọ anke yekọ na so wode a kyeyen yanto yantua yanfri eyadomara kwa megidi se ho ye media Awurade Adom me ni me producer shan akwa na na ma wa ha social media ye nyina ye ho ye pa na wo ho nye esa bibi ntia da ya meka se wotia nankandro nyankrompon wonsaw yade bia hawo de ne de ya ba wo Awurade manensanka ne de ne de ya ba wo Awurade nsia no na wonhye na namu de ne de ya dwuma kwansi afemu nyankrompon a wobɔ kwan to babie ekwan nie wommo kwan na nensanka na dwuma de ne de ya sika wonu a woche sika ema ne so wobia so woche ema abo so no nya ne de ma bi so abo ntatea so boma nensa enka bi no wanakom minim se ogidi nti waji so amen dwumadie idin de Kenkan Me ena ya opd kan say read me enenso yatenase enwoma ya didi dwuma ye frɛ no enenso biu na ansa ye beka se enenso biu na se bibia di kan asipen ama foforo asasi abetoso etini yakɔhwɛ yachi na afi yakase enenso biu edie inesi na ano na die ine besine eni nti ne wa ha midin de obidum bie kwaku adukumi dwumadie yi me na midi ho kyame na wo se bonsu akwantimfi bofo wo pamhyen wade na Kenkan ngoma ne de mayen na Topman multimedia nso afete wo mo de ne afra wo mo de nwuma fra wo mo de sound effects afra na ye de ne yeso yatimi abo eti media ho nimdie bia wo pese onya bia baabi ba akopɛ no mekamfo de ama wo eye Topman multimedia na ne ukopie mu ewo kaneshi wo bekɔ na kyese Topman fo wo ho bomade a zongo junction se wo bekɔ ho wokwa upese osua radio upese osua TV upese osua camera upese osua light upese osua CD transcript upese obobo usua sports commentary any bibia ukọ Topman multimedia wo mo be kyerɛw na Bureau of Ghana Languages for so na so yasene Bureau for say ebia wani so ade hunu sa upese otro nwoma wobi a wotumi so daye utum se daye na nke mu nsem ode wonya na nke obekurukyire na so onim ho bawo wobi o so wakuche ngoma na wie wonyanko besakram de akokasa hoduom kwan be na abefa so a wo beye Bureau for se bra no omomwa enkran kropom mu heya no omwo 37 military hospital na chipe wo mo by community youth center koho na afi wo momwa enenso abedwafo atenase na wo bekayi a enano no de ekosi ye ne se sese brenya how miense to no wanya ni tire didim ni mprenu so edi kan eye brago de dokota se brago nyam eye ni dane de atoso mienu ojamada roma wadi brenya chi akopie school ama headmaster se bomena na wobi ankazi eyi na dio yenyi na di nemo maso mo kan ne se brenya ni su
ene ne ban a woda na di wo school ho nti empanyufo kan wo mutri pam ho no wo mo se de waye bia adwobre ye mfa nche no iti na mi bisa se suban be na ada na die wo kwa wo ba die ne ye ka fa ho ni pe hwew susuan pa se wo na ka koto brenya hawo yi mu a anka obenya utradi dim ye betumi aka so shan akwade ne modin bonti ye mfa nche no na ma ne modin bonti ye mfa nche no ananka ye kan woto amenam brenya ne de ba bi akoduru no ene ye behwe de aka ofakisi wa ha ofakisi herbal and spiritual center ono ne panyimpa wada na ofa bema akwa bawo mi joso na hode wo ho papa awo nso abusuan nso onyina ogu ye de awrade ase asoye so boko ye de awrade ase sanso ena me wo pastor Ebo Wilson pra gumuata kwa no friton aba beka yensa Church of Christ eho ena nyame wafre na ko a wo ye na dwuma pastor akwaba ya nua na hode wo ho de awrade adom o jacket no so ani da ho ene atade utum se pastor bo life sa ne ye nyame hyewa no wada na dia mamansa nyina ehunu bi na gumuata kwa oh nyame adom bibia kwaso abusuafo so ho ye sanso na waso ye no aso ye no so brother herbal center iguso pa aduru na no de ma me no nso waya ade nyame hyew amen di onya aduru a wobema obie no na yeso wope wo nkwa nyame hyew ebo adwuma pa eti abadwafo ene ye ne omu bedi dwuma ni ye nsa bre shine ye nka jangum ni enhwe ene de ne ekoso na de ne besie ofa no ye no meka ofa man ne meka ne se akoseje ko so ba ware brago afi u ka brago nsam sa ne nim waka ama ukromofo nyina ate eno na enim ofa enye di omu ye no kan akoseje ko kan ukromofo no enye no na yete ye no nese wetwa kuwa enti se kromofo no hu se ne asema akoseje be kekan no bia enye no korade ya anhwa na wade ne brago de no anhwa enye yi nese otwe nunkunu dodo pepepe sa no no sa na awofo na omo do omo ba no ma akoseje awade no umbehu se yasi omo ayen on sheda nya papa nam se haba awu nya ware kura na nyon kan wo so onyem ye kwa no operation den wo bra atem no so enye sa le wonya nko sina ni mu ko ye na montuo no ahwa brago awade no onya no ware wo fa na akasa no pastor ene de na wo hwa nimu okay say wo fa so wonya ni trade dim akaba ko school fees ana wo be kwa komani bi ai ne di kan mecha gumata kwafo ina Church of Christ Village of Hope na Hope Christian Hospital na onwebia owo nana krum last stop brata oyibaba omuti Adom pa brata ne nana krumfo nyina ye chiamo ne ebenya daje na afi wabo mu din pa nti ne yehwe nyame pese ye hwe ne se na wo kan no enoma miensa atu ne nyina wenye ni ti adidim ono nkyere de mienu no wanya ni trade dim wo akaba eno nkyere se eye other person so anko benye no ho adidim for example ye hwe obi ti say David call how ahrum bebre yankopon de che no how ne bia uzi a okomo yankopon de nsa ka no nti ewiase no surobia ne niti esubia na ne hyebre sometimes ye hwe obi ho eye mistake na surobia ne nanim nti etufe bia o say ye very careful you very careful eno ne asema pastor wadija yen yese dente sa bia na ese honam nemum enye suban ne hyebre akukoni ne kranko en ubrikodi edumsonko eti enhwe obi asaso enfansa wasa yemanguram enansu biom Kenkan Me Kenkan Me na me kai wo se yenhia e wo Facebook na na ma de ato enti me pa cha wo kwa ka che wo nua se ya ba Kenkan Me abadwafo ya tenase na afei jawadwenche wo ho ne kenkan fama ya hye na onu enya bi hwere enti e gbawuram
Mekusu mi chure krata no a mete ago eho a na megye so mensha pinyi abesiriwa bi animuni ochia ye kama na menso megye so kama na me ma anedwa mebisa no kwan so a na mania ne se kofi akofa saa opanyin no ne nua bi ba ono nso ekosuku ama ne ho adane ye na won ye won adwene se wo kosei ade no onyame ade a oye no fa kwa opanyin no enua no ekono eho ara na won ko se wokoto eduru no asei ade no ye no se odi eduru no ma oba no se onom no se onom ye no na abroso enti emuja etunu se kofi ede no ekode ode ne beko na okohia saa opanyin ya oye abaiwa no ni papenua brenya neni bo opanyin ni so a na odwane ja abaiwa ne ho ohura sewehu onyame akwan se enyo onyame a anka asem aba meye master metime baby anka menso menya asem anka obeyi medi se manhwe me mofra ne so eyi courage nso eye foforo kra enti na se abofra no eye bibia ewo se yetwe naso wate ebe a yese ofuntunu wuo esai matatwene no enti me ha amane etiawa no eno no Masita ekasa wie no afi na asem no abo wonum toyam wo hunu de wonka kofi brenya asi nitrase ehwefo ojam so ayedin ehwe masita na masita nso agyae ehwe ojamanim afi na ojam aka ne minum kakra ose na master mpacho ebasa no den na oyeye na abrantie asema obisa mi kra no eni hwe hen moni mofra no awufi a montumi mpawon ewum brenya eni afidie nanso oko school yi die na yefa ne se abofra no no ojae kwansi afi oto aso bio se mama wasensene won kon triman ebeden na se abofra no eye bone a na wofo betumi aka asem sei aba waye asem no kataso memuaso am asem no ate aseten afei na mo bepe menum asem etie oh master we die e ma obunfu na me ma me bunfu sen wugidi se asem a wubisei eye abofre amane empo mama na mbo oh master mesreo osere me sen awofo ni na ejai won ma asede atu yen etichafo no so se abofra ye bone wo fie kra na se esese won tia no no won beka se wokobo won maseta amane anase ne teacher amane master pepa ocho jai na manu ensi ansa mo jeje emofra no so enkonkon ma ewo fie na se woseye a afei na mo besesa omo abegu etichafo no so mo poa won bebiara empoa de eye mehi eye metan kora ne se abofra no ekoye bibia emfata obete se awofo no ekase jama oko suku no yantiti de yie hwe wode esoni na begu etichafo no so etichafo ena yenye yei ena master ni bi ekaye no ose asemboni wo hoi etise uja we prekoto we so a na we nso apre akoto ofoforo so master ekasa nyina na ojam te wo hwe no anka de master eka nyina wom nanso okwan bi so no waka abua ne hofo ojam so agitum se asemoni wo hoi etise ojampa oyi pre koto yi so na ono nso apre akoto ofoforo so sede master eka no teacher fo se awfo ntete wo mayi awfo nso se teacher fo eka ho bi ene ma emofra no se agekwaku di awuo ehwe ne babrenya yi a anko onkofa obi ba ene no nyisen sanso ena se master nso ehwe ne mofra no so yi a anka kofi ekuru yi a entumi enwane emfiri school ho onipa nso de onipa oyene de kura obenya baabi afa ojam eka saa semi ewo ni tirim nanso onam he kokama master tie die ewo mu an se obedwodwo master ibo ansa master ne okenya ne kwan eso sebe nyansa eni obakufu tirim enunti na meni abre no awofo no enim saa wagidi se etichafo yo soro abofo a obetumi aye bibiara wosusu se yebetumi apai woni patirim e de nyansa ahyem nyansa ahyase eni nyamesuro enso momofra yidie
mumma wonhu onyame akwan kra nsemmone atro ewuwudi enko a na aka mmofrɛ abofra wate asete de oyɛ den mane dane abofra pa na sɛ osua de kodu onyame anim kra mpo a ɔmbɔ bra pa da emuaya anka efata sɛ ojam de ma master no a ɛno ne sɛ ɛyɛ masterfo ne chichafo asɛdeɛ sɛ wɔtete mmofra bɔnimpo ɛma otumi bɛyɛ mmofra pa ɛno nti ɛna sɛ wɔkyifoɔ agye master ni made atum no nanso asɛm bi ɛwɔ hɔ a na ɛyɛ duabatabo na ne kan yɛ kana gye sɛ woka wada master asɛm a woken ama m'ani ewu omitrim pɔtɔɔ ewom meba eni sukuu mu deɛ nanso mitumi hu sɛ awofo pii ɛde saa asɛm yi edi asɛm no ho fo deɛ yɛ me yakra ne sɛ meba yɛ no ogye me fɛ so nanso afia mbɛkɔ yi deɛ obu efu me yewura ɔwɔ he mebu emfu yɛ no kora na meka no na yɛn ebibifo yɛ wɔ hɔ yi yɛn pɛ obi a ɔka na sɛm pempen yo master meda wase sɛ wo se obu emfu me deɛ a kyerɛ me kwan a memfa so seesei deɛ abofrei asɛm aha me paa yɛyɛ abɔka egu kwa na adan na wankɔ fie ankɔ bisɛmu yie na udi n'akyi ene ne bae master minim sɛ wayɛ bɔne ɛwɔ skul mu ha mpanifoɔ se ɔbrɛ kunam ɛdi ne hyew so sɛ mamba hanka ɛna mede ne kɔɔ fie a na mesɛ brɛ kwa ɛyi nti na mede ne baa ha kane no owura afei deɛ sɛ wate ho ase sɛ ɛtɔ de bi a mbɔfra no ɛbɛkeka nsɛnhu no ɛkyerɛ mu wahu sɛ ɔbaeɛ no wanka sɛ wayɛ bɔne bi ɛwɔ fie deɛ ɛwom ne sɛ mpanyimfoɔ se ɔpampam so a ɔpam enyuma soɔ no ɛnyɛ n'enum ɔdɛ nanso ne yie mu ntra kofi n'ani afi yie ɔbɔ no ho mmɔden nso sɛna meka ne dada no yɛnsɛe n'adwuma ntimi ne me teacherfoɔ ahyiam adwen ho deda yɛbɛtwe n'aso na yɛama watena se esua n'adeɛ na mmom makama kyerɛ opanyin ne sɛ ɔne n'abusuafoɔ nkɔsiesie asɛm no ɛwɔ fie wei ɛnyɛ sukuu asɛm nti sɛ musiesie wie a deɛ ɛbɛsi biara no mbɛbɔ me amanneɛ master anosie no ojam ɛsɔre ɛda nase master wei deɛ mede onyame din mu ɛda wase onyame nhyira o na ɔma wadwuma entumpɔn owura ɛyɛ asidɛ ne yɔ master wei deɛ mesrɛ kwan na kofi nso aha ɔde school fees ka ɔnkɔgye mbra na sɛ ɔde ba a yɛbɛgye na yɛatwe n'aso kakra mu ne onyame nkɔ master yei deɛ ɛmu nyɛ nti no wode ne mibi si de mmienu yi na ɔde atɔ owura meda wase na mmom mentumi ngye ɛnyɛ sɛ biribiara na ɛne sɛ yɛdwuma yi ɛnyɛ sɛ yɛyɛ ɔpɛ aketua foforɔ bi ɛfiri obiara hɔ ne yie nko ara na yɛpɛ nti wo deɛ ɛma ne haw koraa ma no ɛnwɔ hɔ ɔsrɛ kwan a wɔkoro no ojam ɛka sɛ kofi mo master yi n'asɛm ɛbɛyɛ den paa ɛno abena ɛkɔ abisa bio ansa na kofi ɛne ojam ɛbɛduru sɛ wakyi no na ɔpani akwasi agye yi atumi ama nana ɛne ne mpanimfoɔ ate aseɛ sɛ wɔyi kofi birenya adi ɛwɔ odwa kɔregye nom ama wɔn brɛ ayɛ kwa ne sɛnti no ɛsɛ sɛ wonya sika foforɔ bio ɛde ɛhyɛ anan na wɔtumi ɛde ahwɛ onipa foforɔ nso nana ɛne ne mpanyinfoɔ seesei mehwɛ mu a kofi birenya yi ama yɛ abɔ kagu ato yɛn ani so ato yɛn ɛne ntɛhem yɛn nti ɛna na nkurɔfoɔ pii ɛmpɛ sɛ yɛtua sika biara no sɛ yɛtie wɔn a nka yɛammɔ kangu seesei deɛ yɛbɛto wɔn bo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ wɔn tiri mu ɛnyɛ wɔn naa nti no ɛsɛ sɛ yɛnya sika foforɔ ɛto hɔ akwasi agye yi ɛka saa no ɔkyea me amfa ɔsɛmpa amma nana ɛne ne mpanimfoɔ mpo ana obi kaa sɛ ɛtuo biem ɛmmɔ so na ɔmanfoɔ te a ɔmani bɛbere yɛn paa ɛbaa saa no ɔpani oyi sɔre a na ɔka deɛ ɔpɛ oyi nso ɛsɔre a na waka bi deɛ ɛkɔsi yaa ne sɛ ɔbɛkɔ agyina wɔfiri agyina baeɛ no wɔde bɛtoo edwa sɛ ɛka a wabɔ no wɔnhwɛ mma ɛnhye ngu ɛwom na ɔkyea me ɛwɔ hɔ deɛ nanso ɛnam sɛ akwasi agye yi ɛna ɛdii agyinatufoɔ no anim no nti ɔno ɛna ɔkasaeɛ deɛ ɔde wie ne sɛ nana deɛ agyinatufoɔ no agye atum ne sɛ yɛntena hɔ ɛma sɛ wakyi man ɛmmɔ na nkyirima abɛnu no yɛn deɛ yɛka akosi ne sɛ
sika no yɛ ma no nhye kwa onipa a yɛdi sika yi ɛde ahwɛ no ammɔ ne ho mmɔden ammua yɛn anaa ɔman no mpo na sɛdeɛ amanfoɔ ahyehyɛ ato hɔ no yɛbɛbu na yɛagye afiri n'awofoɔ hɔ sɛ wɔanya a wɔn agyapadeɛ sɛ ɛyɛ fuo sɛ ɛyɛ dan anaa biribiara somboɔ no wɔmfa nsi awowa nyɛ saa yɛbɛtontɔn atua ka akwasi ano sie no ɛhɔ ɛyɛ din nana ampɛ sɛ anka ɛbɛba no saa nanso ɛnam sɛ waka ato hɔ no enti na ɛwɔ sɛ odi so a nana ankasa mpo ɛna ne kyidɔmhene ɛsɔre gyina hɔ ɛkasa ɛsɛ nana ɛyɛ wakoa kwakudeɛ wo nana ɔse wɔdwae toa me akwasi agya yi ɛsɔre prɛko pɛ ɛka sɛ nana mesrɛ wɔ anidie ɛnyɛ ado deɛ aka ne aka woanya asɛm foforɔ yɛn nyinaa ne yɛahyia ha ahyehyɛ saa mbra no enti sɛ adi no a ɛndi no barima ɛnsi nsuom ɛna waham yɛnhu nyansa anyɛ saa a nka yɛbɔkɔ agu yɛagye na ɛkyina bi nso abɔfra bi ɛnyɛ bi a awofoɔ no nyinaa ɛne abɔfra no ahwɛ no yie nana deɛ aka ne aka ɛhɔ anyɛ yie no agya kwakudeɛ wuo ɛde adwatoa ɛsan kɔfa master nim ade so wɔno nso ɛkɔpem so biaa ɛnso ankosi huu asɛm no ɛyɛ master yɛ yie nanso saa bere yi na kofi nya meduru fie ɛma obiara emisa no ehunu sɛ wɔyi na di sɛdeɛ kwasi agye yi ɛkan no ampa saa bere ya nso ɛna sawachi mmɔfra no mu bi baako nso ɛbɛkɔ college no bi enti na ɔmanfo pɛ sɛ onye sika ɛde tuatua ne ho ka ɛda no a anwummerɛ ɛna agya kwakudeɛ wuo ɛde adwatoa ɛkɔfa agya poku so ɛma ɔkɔgye besia ɛwɔ akwasi agye yi ɛhɔ ɛde kotua ɔmanfo ka no akwasi nso anyɛ no dindin biara emom ɔgye agyadi awuo kokofuo kakra ya odidi so no edidi agyinamu ansana ɔmanfo ehyia asɛm yi ho no na enu abena abɔ ho dam koraa nantebrɛ esu ɛne kɔmti na wahi ayɛ hatahata na ɛkame ayɛ sɛ gyabumfie deɛ wɔde ayɛ atenaya ne sa dakoro wankɔ hɔ koraa no na nyɛ mprensa sɛ mprenan ne nyinaa na ɔkɔboa ɛkyerɛ sɛ asɛm no betwa ɛda a edi kan a enu abena ɛde n'ahi asɛm yi ɛkɔto ɔbosom yi anim no ɔka sɛ nana wahu abra amanfoɔ ne yɛ sɛ wɔbɛtoa abɔfra yi sukuu so mebɛbɔ wɔ amanneɛ wo nso woma ne kwan sɛ wɔnkɔ ɛbɛtɔ sɛ nnɛ menyaa imitiri musu yɛ da Jebumadaruma, anke bɛyɛ afe pɛ ne wawie. Sensei wɔde asɛm abɛto ne so ama me ya abɔka egu. Wɔse yɛfo mpa a yɛdidi so wɔbɛtɔn. Nana, yɛserɛ wo, yɛmanfo adwen firi saa asɛm no so koraa na yɛyɛ mɔbɔ. Eno abena ano tɔya ɛna ɔbosomfo no enu ne nsu ya mu. Onumu akwansi ɛna ɔsɛ bi ahwɛ mu. Ɔsan ɛsɛ bi biem. Afei no a wɔso ne tiri. Ɔhwɛ deɛ tɔso emprensa no saa no. Wɔwoso ne tiri na afei ɔbesebese na no. Eno abena ehunu saa no. Na adwene mu ɛyɛ no bisi basa. Nanso na ɔwɔ ndaso sɛ wɔnya de abeto ɔbosom ya nim nko a deɛ sɛ ɛyɛ den sɛ den a ɛbɛyɛ mmerɛ. Ɔbosom no ɛka kasa putɔɔ bi sɛdeɛ ɔyɛ daa no ɛma ne kyerɛme ɛkyerɛ enu abena aseɛ. Ɔbaa panin wɔ hɔ. Nana kyerɛme me wɔ hɔ. Gyebom akyerɛ musu a ɛyɛ den kakra na ɛgyidi sɛ wotumi saa musu efiri hɔ a asɛm no to obetwa koraa. Na daroma wɔnkyerɛ me na meyi. Wɔse pɛ anansi baako sɛ wobɛnya nea wanyono tentan atware kwan mu. Afei na wapɛ asawa fitaa deɛ mmaa de bɔ etire sidi bin so kosua mu a nkyene kakra na wɔde enson ntwoma ne bidie asisi kosua no ho na wakan anansi no nan wɔtwe no agu n'akyi akyekyere no mintin ensɛsɛ anansi no nan no bi ɛte. Afei na wapɛ nsa dɔntɔ aka ho wokoyi musuo na wosim ahomadate a obi nkɔ obi mma ukoduru nkwanta so a na wayi musuo no wode nkyene no twa musuyidie no ho ehyia wuwewe pɛ na wahwie nsa no bi ayi apaye aka nche aka asɛm a ɛyɛ wode. Afei na wadane wani oba efia enkasa
enhwe wachiri so kosi se ubewura ofie ne nansa so na wadware wokra ne na wotwe so no na wasan agina wosen nsamanfo nsaman nuane na etise kofi brenya tie ne umuso anyamreta nanso menim sa na no madaroma obegina echire ama muso no ata onyaminti ebeye eno afedie yawie eno abra esore efa ne nioma ekɔ ne kurum wɔde amane ekɔbɔ ne kunu ema oyiyi musuo no pepepe Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Mitro kakamio minro kakamio Adom 106.3 FM sunie ene diakosie nie na mamisha se free Facebook Stella Mensa message awodi aba was welcome back my favorite program was Stella was mo bodwuma pa se da wo ho a na eja wodi amashan akwamo akra wo ma ne kuta me mu kakra Dominic anan so dia wodi aba was medase se dwumadi a me pepa mode aba messages ne do so yebenya bre na afi ya Kenkan no mako e de amamo yes amra fie hey wo fa wa ha wo fa nwenwen wo fa kisi ova bema ba wo so enu ma sere sa kofi brenya anya asem de na empanin se ne nasam nya de ne ka bi ma no de nasam nya de mum enya ka bi ma no enya de ono no pachawo enya de nasam de mum na nge ono ne nkuto jegu fam no ono ne pachawo bi bua no enti sisi ya no nananka e din pa ne school mu hasam afei kwese je nsuso ama na obo ni nyina no na ne kra ne se nasam nyina ne se yenyi ye beba kwese je de menko hansa me pachawo wo de ye mfa nkonko ha ye beba ne so ankasa sisi ya no ne ade no ebobo ba ne se ohaw ni nyina asi aka school fees no pe onya school fees no ade ko school ho bi wa ba when the pastor de bi be ko school fees ne de se pastor show ade ye no enya emaso na yenhwe mami enhya se free amamre ne amanne na epie mu no se yese eno abna wonko no koya amamre wonko yi musu na musu ye ne hia ananse de wanwene ntentan atwa kwam adentina anya ananse bia na de gese de wanwene ntentan atwa kwam nana ne wo ne se ananse no ye oyabo ade ne so nipa de ye ne ma bibiri obu akura odigwa o me digwa no obu ha ananse ne bu ha won so waye enkusua be waye bibi te se ball fitaa bi na etare ne bo so wonya ananse na ne kusua no ka no ho na umku ananse na haba bi ha waya o de ka ho no waye mananse no ne sa nwura no na afi wodi nkuto egu tuam no de aduro na ananse na waye no no de nchene bo baba ko aka ho no ye den ebia no ton ade osura no pa no ati nkunu bi nkunu de ananse na afra no kakra asra na fi wode enchen no aka ne tekrema so no aka se bia ehia no wona dwadie no ho de ko de na woton na prokura wa beto ne de ensan yo bia de ensan ekoso oh yes enti ananse no ya oyabo a ebodie mu no tumi ye nema bebre wo fa asemi akai o ma me ma hye ananse so ne nam na kente ya Ghana ede age edin no bo wire kente no sani ananse enwene kente wode na homa no ntontan no se na osai no na efefefe afi usumi fidie ede yi no ma na anwansana ne mmoa bebre ananse kuru ye ananse kuru na kitikiti ya ihu ye na na web na waye no enye se bia wo ye o display net awaya ode ekire nanu aduane enti aboa biara obi wura mu no gisa aboa wo so a wo ho de obetumi atete net no antisa ana anwanse na wura mu a eni be kire no na yenhwe na ananse asem ya wuken na ese enoma bibiro wa yenim efa ananse ho yedase wam yehu na de wanwene ntintan atwa kwan mu no na ese wono na ne nan mu odin ana se wono na ne ni afi ana se den se eno ne eno ne apam na okwa akoye no sase kuromba ne nyina no nia oti ade na efiri kwan no mu a
ne ananse ne ayi no de abloko kwan no ɔte saa de ne firi kwan no mu pa na asɛm na abusuafo manfo no nyinaa nso ayɛ na abesi ɔne ne ba no ho kwan no ne kwan no mu ada hɔ itina sɛ honhoma kwankyerɛ ɛne yɛ so ɔmfa asawa nso nka ho asawa fitaa na owia wɔmfa enson nka ho wɔmfa kusua enso nka ho ne ntwoma enso nka ho saa no ma ne nyinaa no ɔkyerɛ sɛ wɔmfa hyire ntwoma ɛne ɛni nyinaa no wɔmfa nsisi nkosua no na ɔde bɛkɔ akɔyɛ adeɛ no wɔde nsuo ka ntwoma na ntwoma no yɛ nɔteɛ kɔkɔɔ no clay kɔkɔɔ na ɛde kɔ mukyia ho no ɔno saka nsuo a no de aka ntwoma no na ɔde ayɛ dot wɔ kosua no ho nti kosua no ho bɛyɛ black white ɛna white na nso ntwoma no yɛ kɔkɔɔ ɛna bidie no yɛ tuntum nti ɔde bidie bɛyɛ ho na ntwoma ho na fitaa nso ɛwɔ kosua nti na sɛ tuntum kɔkɔɔ ɛne fitaa mark a ɔbɛyɛ wɔ kosua no ho no ansa na ɔde akɔyɛ ɛyi na yɛhwɛ yɛ so wɔn kɔyɛ na anadwo a obiara deda ɛdi kan na ɔnsa nyɛ no nkwantanan so ɛdeɛ na nkwantanan so yɛ na ɛwɔ hɔ a ama yɛnyɛ na neɛ te saa asɛm wɔ nkwanta yɛ baabi a ahonhom ahyia baabi a sunsum fam no baabi te sɛ bɔla so nkwanta so nsuo mu asieɛ saa mmeaeɛ nyinaa yɛ baabi a wofrɛ honhom a ɔmo atumi ba nti nkwantanan no deɛ ne hyɛ hɔ nkwantanan no so na ɔyɛ no na kyerɛ sɛ baabi a honhom biara wɔ no mimvakye na hɔ a ɔbɛba na sɛ nkwantanan sɛ woduru nkwantanan so ankanyɛ baabi a yɛgyina di agorɔ dabi nso ebi mu wɔ hɔ a nsɛ kuro nkwantanan so na ɔmu di no na obi tumi de ahwɛ yi a ketewa na watutu nkwantanan so na ɔde ahwɛ no abutu ɛkwan no mu na aka dɔte akata so awa na ɔde hyɛ ɔde hyɛ hɔ 7 o'clock anɔpa a ade kyerɛ 7 o'clock pɛpɛɛpɛ no ɔbɛkɔ akɔyi ahwehwɛ no na ɔde ɔkraman aka no ho nti oyi ahwehwɛ no ɔde ahwehwɛ no ahwɛ ɔkraman no anim question a ɔbɛbisa wo no ho no ansa na bɛba ahwehwɛ no anim sɛ da ɔpɛ sɛ ɔbɛwu no da ɔpɛ sɛ ɔhu da ɔbɛwu a oyi ahwehwɛ de hwɛ kraman no pɛ no ɔto hwɛ mu a ɔbɛnya mmuaeɛ no wokyerɛkyerɛ ne nyinaa sa ɛyɛ nneɛma a na ntete hɔ no wɔmde hwehwɛ nsɛm mu saa berɛ na science ni hɔ science bi ani baabiaa nti bia na obi yare na sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ saa yarefoɔ yi ɔbɛnya nkwa anaasɛ ɔbɛnya wuo no a ɔde ahwehwɛ no bɛkɔ akɔhyɛ nkwanta no so na akyerɛ sɛ ɔkyena ɔmmara ade kyea na wakɔyi ahwehwɛ no nti asɛmko a ɔkaeɛ no ɔbɛnya ansa no wɔ ahwehwɛ no anim na ɔde ammerɛ nnikurɔfoɔ a ɛbaeɛ no ɔfa mɛsa ba wo so ahwehwɛ ne nkwanta no koraa yɛ biribi a ɛyɛ nneɛma bebree ɔfa mɛsa ba wo so na Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumadie ne yɛgu so a yɛde ɛma no yɛgu so yɛsua deɛ nɔɔma a yɛnim no ne yɛsua yɛ sɛ obi nim a obi kyerɛ pastor Ebo Wilson pra pastor akɔ aba bio yɛhwɛ headmaster ɛnɛ waka nsɛm bebrebe wakasa ɛfa awofoɔ yɛasɛdeɛ a ɛwɔ se yɛyɛ a yɛyɛ a ne yɛsum ne nyinaa ne yɛde akɔgu atikyafoɔ so na anum a yɛse covid aba eti nkora mɛtena fie na awofoɔ su enye sika wo nkora no bɛha wɔ mo nkora no ha adwen na wa wo wade wo ntimi ntia no wo ntimi mpoa no na hwan na bɛyɛ ama wo de ne committee chani na headmaster ne sa ka asɛm bi utumi so ɔyɛ ni ɔse nyansɛm fiti aseɛ ɛne nyamesuro enkwada yi debia yɛ de wɔn ba Sunday school wɔn ba Sunday school nso wɔn benyina na agye nsɛm ɛdi ntia sana book no mɛyɛ gyohare yɛ na wish sɛ edu bra sɛ yɛni kɔ hɛamamra ho so ɛno na bɛma yɛnyɛ nyansa ne ehu sɛ sɛbe yɛyɛ Ghanafo sɛ yɛka abɔfra no ntete a obiara wɔ kyɛfa wom aban ka ho atikyafo ka ho awofo so ka ho na headmaster no mɛbɔ na ba so I wish sɛ headmaster si na ɔmbɛyɛ saa so obiara ne na adwuma wohwɛ Proverbs chapter 22:6 a ɔsɛ tete akwara wɔ kwan a ɛyɛ papa so onyina a ɛnkafi so nti Hebrew no kyerɛ sɛ according to his interest nti na kyerɛ sɛ yɛwɔ interest bi hɔ sɛ yɛde hyɛ akwadaa mu sɛnea onyina ɔmfi so nti ɛma ntete ɛnyɛ
school ngwa yen famra form yen famra ya brabom enne ha yeti anu bi asem bi aisi ye wofa na ababa wa bi yene na ye adwuma wo fra me no se kwakui ade ba kwa me hu ne se ya ye se na amafo na o maba no se ye den wo bu nhye den ni ho e no se bra na ye hwa ade iti ye gina enim ha ye gina ho be se don hwere obi anani afi panyini bi aduru ho a ochia obi aduru ho a ochia na amafo ye o mabai obi aduru ho a no watwam obi aduru ho a no watwam eti ma me kra me fra brante ba ko se ye fra osan wo bo ni dinam so firi hefa wo bo ni krum nam se wagu krum fo anim ase ntu ni ntete sesa be ukotope na empanyimfo so gina ni mo wonnam ye ntam te se de onwene ntentan no watwam ko eti se de wo kan eye encheche na ne ya nche mabunu ni yie esanse na ohwe nwom kra ye toa kenya negana ko bitimi ko studio de o kan yo bato ne he ho asem nko a awofo asofo wo mai mu mpanyimfo ye ne edi mabunu ni hwamo ana se de abai wo dwumedi papa awofo so ye obi na school so e wo bi Ghana ne ye hu sa right no ne ye san hwe left I wish say me school boy che me yibo fia pa na makasa ye me right and on the right na just all the som bata hu nanum die ye som yes ye wo mugidi wo mo som but I depend on bofia na bofia just all you mind to so na fi on comedy mama I am right pastor also media mama ni ama we me be betum kom na me betum kom hu akra obedwane yo yes agro in fact addition wo ye ni abre yi mo pa na abofra so kwan a otwa de na fado na mfado a obey ti se dua je se wubu no emodu yes se akwada kwan ye wosa wode ne fa so no wanfa na amfa so a obey ti se dua sanete je se wubu no efise wachia enti ye nkwala adesua no eyade ahuhia pa eyade ahuhia na ye nkan kokko ba biara but adesua wo mi se awofo ye wo chafa school wo chafa aban so awo ne chefa na ade I find principle eye yimedze a oyankopon de agboyimpa principle doesn't change but law changes in most cases ne ya hwe emra but ye hwe ne yankopon odi awre yemu no nti yankwala no ombodachi ene omo ye wo debi na amba no se bekoyi a ahofo otware ye ya asede nti headmaster am san bona ba so bio ye wonsem bi ho oyofia ye man is kawanye yes ene Ghana because ojiska say waje adamdie eno be influence ebetwesi ne and they just say obi ayamesu ewo no mu na ya ba ko na ne edi hobi o say na edi kan aka no me bi na ofaraka bi be o say sushefa yemwa me pa cho me ba ho sushefa na ho de ne me ba ho na ma me samra ofa so na me no ofa me wie headmaster kan sem bi say sa kwada no se want tena wo betimi akọ school abonwoma nyina nyanyimdie nyina na so be panyimbo ne ene kure akra ne yotie ne se eniema ye wasetena mu nyina no eniwa ehwe kromba no bra wo ya bamu a okrono mu wo kwa wo ba nyina no krom ho mpanyimfo ehwe wo nkwada ehwe wo entebiri bedu a ehwe ma se edi wo ho adanse no na adanse a eba no enye papa ebi kura na wadi abawe bi achi akọ ne fie na na bisa na tadwa na akoda ya branti efiri so fikuru mo ya han ba onya bodin na wofo din pepepa nam se enananyi wo kuro mo honti no obehu na edi so afa akoda akono eho ye famra ye diem me de bia me pese ye de ba fie se de be ya obi tia obehu se nyangoma me ba ma me misa we na wie preko se nansentem parliament o tide wani di o machi a public accounts committee
nipa bi a yɛde wo man agyapadeɛ wo man sika yɛde wo magyinagina dibia no a wakɔ school kama wabɔ nwoma kama nanso ebebi ase no de ne nwoma na ebɔ man na puu ene headmaster de nsonso ya bɛn de wom headmaster de na onim ne a ɔyɛ sɛ ɔsom ne man obi ha na onni saa adwene no sɛ ɔman ɔsom nti na ma wakɔkɔdu parliament hɔ na mbom ɔyɛ nea nipa bi hu sɛ we kwa the parliament hɔ na yɛfrɛ wɔ mo nti bi mu aban nnwumakuo mu mɛnsini bedwakuo mu ne mmea hodo ya na ɛfa fire busua ansa na obi benya de bia bi no na busuafo ne nua maa no bi afrɛ no trans sɛ ba kwaku wodum sɛ na efie hati o ene yɛ nyame abie kwan ya ma wi nyagya wo ho mfa nya akwadworo wokono mo ani na ho fi wani shine your eye woni mu nji o enti sansam we no ye dua wo emofra ne bi etirimu obu okura na abafra wo kwa awade oba akura na busua ne nua no de ne ma meti mefra no trans adwa efie ho na kowira ne de yɛse hɔ yɛ enti wokɔyi enyagya wo ho na pebiri bi bra na wo ma me da wo be ya me da nti yakora na wokɔ awade a wonya nwura awade no kura no yɛdi kan ayɛ budget ama no nti saa budget na ya draw de ama no ɛsɛ sɛ ɔhwɛ sɛ afi beduru no na wɔtumi ayɛ ho bibia na saa de wei na Africa ɛha yɛn tanse obi tu na mom bia kakra pa na yesusu sɛ ne awaduru de mfie mienu na mfie miensa atwam de nkase sɛ otumi ɛyɛ kodu saa bia ewi nti ho na de ahokyerɛ na sɛ yɛtwa susu dua ama ti nipa ne kɔ na bi kwa na adwene ni hɔ nanso pressure yɛde bɛma wɔ susu dua ama no no na sɛ ɔhwɛ sɛ ɔbɛyɛ abusua no apɛde ama wɔ nti ho na de saa nsɛm nyina ba na sɛ yɛ nyina yɛ ka ho bi nyɛ nyame som asɛm so ka saa bi de nyame suro obi osuro nyame nanso osuro na busua nti ne busua pene ka na ne maame ka no osuro nyame de nanso so sɛ wɔhwɛ sɛ maame asɛm ka kyerɛ no no ɛhɔ nso obedi so nti dia odi so ne nyinaa no na ɛbɛko tia ne man ɛne wɔnom a ɔkɔsom wɔ mo no nti na sɛ asɛm ya wo kan wɔfa de bia yɛ sɔre a ɛna Ghana de ɛna corruption de ku yɛn corruption nso Ghana fo a yɛde wɔm kɔtena hɔ a yɛ so ɔma yɛ saa no no mo te sɛ yɛn ansa na yɛde wɔm kɔ nti na sɛ yɛn yɛ suban ne yɛda na di wɔ hɔ ɛna afei ne me hu ne sɛ corruption no ba yɛn ta nte asotwe bi titiri bia a ɛdi akyire ɛno nso ka ho bi sɛ corruption aba na yɛatwe obi aso ama kwada bia kora te ho asɛm sɛ ɛsi papa asomesi not say ne fie na wɔ matai ku no abaa de na sa ato so yɛabɔ ne donkomi ama mpa obi atɔ na sɛ abaa de ama sukuu bi mom de ayɛ sukuu ya enka ensakra kakra bɛba ne ba yɛka ade kyepa na ayɛ sɛ mmire no efifiri fɛfɛɛfa ade kye anaprɔ bibire ne mmoa wom agye sɛ ɔde yɛhwɛ ɛnyɛ yie bi mu ɛnti yɛ Ghana mmara no nkyɛ naprɔ Ofa, mame na wasi bio. Mame sanko pastor. So pastor, yenhwe sawachi kru, sawachi man. Ofa, medium ho yawo. Sa opanyini kwasi agei ba akofo ama ne bo. Wono no wabebo ni nkro say, "Oh, wojam kra yi na didada." Brenya oh, wo yabo kagu. Man timi antu bofo ama na nkwa hwe. Se asema wo kan nokra na enye nokre munim dada se kwasi ageyi brenya wo mpena asem esanse brago enti no obeka asem na masi nkonwa agi skafri brenya wofo ho agi omu koko ene ade yemfa mra ya brabom ekada bi obi ti asema wo misem wate yesi kwaku akobokro no no odenam wonte ye nanama kwaku ni yeso abokro no nanama te ano onso denam obeti asem na be hu senye nokre ni ase wawie ɛdeɛ ne yɛyɛ pastor ɛyɛ bia ɛyɛ how pa because you will be wɔ hɔ a wɔafim owu afa no because of ntwanto so obi na adwuma asɛ bebree so akwa ɔhaw mu sɛ nipa baako bɛka asɛ ma at least sɛnea wɔka no ka wɔ sɛ ɔmu nyaber na mpo nkyɛ ɔmo hwɛ the other side na yɛte ne sɛ asɛm bi a wobɛte na wobɛpɛntɛm na kyɛ sɛ wowɔ interest na nipa ɔte saa na wɔde ne kɔto aban mu a ida sɛ ɔbɛyɛ ɔno ankasa ne interest anaa so sɛ abusua ne interest na obɛgyae ɔman no ne interest
no cra say bia atete bibi but onam so wo interest nti odi bia den e ka ho so already o mabọ kaw agu but o man no so ye mistake dem poncha wo de yamma bere ne yehwehwe asem mu no mabua saa de ekoso pa wo man ekoso asorum obi tumi ti obi ho asama nam nipa ba akoso ya de o mehwehwe say before so be ya we no na wo ma take wo decision say yame anka wa koma na wa mbon ho ban a edensem bebebeba but dia me pesa meka ne say mutu anamo bi na wo interest a yankopon ni tumi so ama obehye ne ho animyam e ti say yes Kristo charges a omode bo no omo nya adagye anhwehwem according to John chapter 5 verse 18 omo say wato ahomje da o de no ho toto yankopon na san so frɛ yankopon sɛ neja and sa charges in ehwe agu no so nso nipa ba ko mpo ensusu de oh yemisa na no ana so say ayi de ohoro ne sa free Yesu emuja ho no no Pontius Pilate ono kra nche anka obeye hu bibi but for the interest of oman nti oye na agwen so onka hwe say I say judge and I say lawyer odi asem no nim se na ebekọ ba bibi nti o se wajai let's say or share on one kasa ni interest pastor my member of us of yen hwe enu abna aboso awabo enanom ene wodo a omoda na di e ma wo mma enu abra enim se jebum efse de nam manen saka ne ba no eye brenya enti se jebum tiase nku ande na ode ne ba so atiase enti enguma no kire se bra se wono we nya so ho nsam no pie ye no wan ko jebum hokra nyempire ne sa mpire do da sempresa sa bre no na panyini di ewu no ye dan empe bibre no ya na enanom na esore egira won bra omo wa kutirimu won hu adekwenti eduru Mother's Day na amanfo odi a obi tenchen a won tie ase e ba yeyi si ade tutu ya bra bomu kra na empempi no yeso wagya ne de won ko peska mrafi yemfa hwefie nti maame wona wo fie atete mofra nti asema bade a na se eno enanom no kra obi nka nche omo ayem hyehye ne abada yenti na o matu anamo eti we hospital kra hospital sadechi na wo hwe nipa a wo made wo mama e ko children hospital o mu nyina yema wo ku be makora bia ba ko ne fa bi ba ko na e fa sa ba ko ne fa bi na je se ka ho a ho e de o makasa e ko bi ni nyina twa ko hia ye maame no mo so sana onyankopon e bo wo mo e ma wo e timma o mo wa badaye o mo wani da so hwe se oba bi ani kuma yare se ni ayade na tie no na obi akora behwa na watwene ho na nso na yire ti no ho mami ti papa yi ho a kosi se di nso begu ne kunu ye num emema ntesa be ma na hwa na afiba na se na yire yare yi nya ade a ejai a obekire na oso de koma na busua na je so pe bia fa no ema de ntesa enti Onyankopon de bo ema sa kwan no so se won mo wo adaje ewo bibiara na ni da so no wo adaje wo ofa mame na wase ne yebematiefo abam sisia na ansa tiefo beba no mame mfa nwumboyi mame mfa nwumboyi me fama Ghana ma ene enanum nyina enti nyame wonhia Ghana enanum nyina mabadaye ene wodo a mode di ekiri efi tetentre de bepem ne nyame hia mo ejanom so nyame hia mo de no mama hode no sesa madwene na monye senanum asemba amunikan number ne 0302 216561 and 0302 216562 fre edian wasua na yentwetwe komo de wasua yentwetwe komo Kenkan Me sunie na wofa wa ha sanso ena pastor Ibo Wosempra enso ewo ha yemfa ofrafo de odi kan neja yenkoye ne benche bia na dwumadie ne ye de ba na wi ya ne sa hello mba cha hoani If so Facebook page yo yentio maybe me person me can say oh ana since time na some na mo kan
Who said by Mukuampo, the Tama, David, that saw let pen and cook up what time. Yanko Pony and as the same time, Eric Qatar, I'm a soul when you David in your father with me. You should make a time make a family. You yet was say, mo, naturally, we are also tracing him. And Yamidi David is seeing what in 10 times. And I didn't see hello. Hello. But your name? Ipacho, your friend Queen Man, Miss Leafy Krubo Dumase. Quaku and Tiway. You, Medase. One say, ya Bremono, Debia, ya the Maya Mano. But say, oh, sure. Ye chop money now. They do ha, Ahumache, to ye quite Juma. That the chop money too. No, Obano, no TCA, Obano, I said, the answer. Ubasho say Nkolano ako school or major ako school na nti ya papa fo no ya de nti ya munyi mo kakra e bacha udini bio Kweku Emmanuel ofa kwaku yes de o kan e kan tete enne wo ba akọ be makọ obi asọre ahomache na o makọ aba nya memfa yesi yi wo be ka se kwaku ye be ma na atete me ma hello oh Debbie wait tu enya na so fa che sa afre bio ni atwetwe nkomo hello. Hello? Mbacha wani yo? Ata na Mary. Ma Mary, me ya no amane so amam kakra yenti we. Yo, nso ye mo me se. Ye ji ase mmawa abadaye na. Ne ba yare na wo me ni ko wo me yantafo. Na sabe ni ko ara tanka nsu yo krase. E ban ni ko ba tra be business ya. Na ta no ko bu amwane. Ni ala ko ba sa na ma ko le hoto no moto no kra sa na baba pa ba ko mu za to bo ka sai adi si akula we dey fache na asem no fa bia na ye kan you ye o dey mame sanfa ba ko hello bravo father bravo na ku apefo ho te say yango pon Adom na da woro ma bebi ya dey din papa yeso ye ho ye enti o yo bravo ni amesia e wa asebo yin abadai ye papa so kre ni pe ya o ba o ni nko o ma ni a master the count because I go check that yen out kaza mesia yo father ye no wase abofra ntete nye twetwe ni nko ase de hello mbacha hoini Okay, service udini bio patience credit. Yo, about patience. Yenti we. If I chose, then me this was no movie that is more about patience fache ahomani mu na ho. Yemfa afrefo mienu na afi yemfa nsie na yensamre studio. Hello. Bacha wani. Ye cha ho kakrama mienu na ahomani mu etwetwa sisi. Debbie. Yemfa last one. Hello. Bacha wani. Bacha India uku. Yo, opanyela uku na aka se friend. Let us pray akra. Yo, yentio. Wadaro offer yakuni ananse na awojero. I am on trying to your Mexians, Indiano, Iberia, or Brew, National GDS, Pena Betty Queen. You, Medase, opinion of Kusa Frey, or no frefo with Chato, and some studio offer. Etino, ma mope we no offer, Mensa Mamo Subio. Ma mope, sa aquancherano, Monfra Wofekisi. Na se bibi o ha obetimi aya wa ye no de aboa ma member pastor so pastor ye ko maso ye ho sa boss ma me biu abribia oba ya na hu hia